Ngo kɔtwerɛ wɔ ne Facebook hɔ kɔkaa sɛ ɛyi ɔde ne nsa tenetene sɛ nnipa bi wɔ aban mu a wɔn yɛ Akyem Sakawa Boys. Na asɛm wei a ɔkɔkaeɛ no deɛ sɛdeɛ asi akɔ akɔfa asɛm aba no ɛsɛ mo ani ɛsɛ ɔka kyerɛ nam so ma nananom kɔ kɔyɛɛ ɔyɛkyerɛ wɔ Akyem man mu. Na ɛno na nsɛntwerɛfoɔ bɔ apini Onimuonyamfoɔ Isaac Adongo sɛ seesei wo ne wo NDC aban yi anaasɛ mo mo party yi yɛama mo dɔnhwere 72 Ɛnnɛ ne nansa, ɛnora, ɛnnɛ, na monnsuro. Ɛna ɔse, ah, hwan na mayɛ no bɔne? Menyɛɛ obiara bɔne. Me, me, mendii obiara atɛm. Asɛm a mekaeɛ yi, manni obiara atɛm. Mese nnipa bi wɔ aban mu a yɛde wɔn bɛgyina hɔ seesei a mɛtumi apɔinte pɔinte wɔn sɛ, ee, wei, asɛm a ɛsi ɔbɛnten. Wɔn na mefrɛ wɔn saa Akyem Sakawa boys no. Na memmɔɔ obiara din. Wɔn a wɔkɔyɛɛ ɔyɛkyerɛ, hwan na menim no? Mennim obiara. Mmom ɛba aban mufoɔ a, ɛna menim wɔn. Nti me m'asɛm a mekaeɛ no, mannidi wɔn a wɔkɔyɛɛ demonstration no atɛm. Ɛna mennii obiara nso atɛm. Enti ɛnhia sɛ mɛba abɛpa akyɛw pɛ, bɛba abɛpa akyɛw biara. Enti me deɛ m'asɛm a meka, nnipa a wɔwɔ aban mu a yɛyi wɔn de wɔn bɛgyina hɔ a, mɛtumi akyerɛ sɛ wei ne wei ne wei. Enti demonstration no a wɔkɔkɔyɛeɛ no deɛ, wɔayɛ ato agu kwa. Me, Memmɔɔ obiara din. Sɛ yɛde wɔn bɛgyina hɔ a, mfeɛ petepeepee, mɛka sɛ wɔyɛ sakawa ɛsiane sɛ dwuma a wɔdie no, ɛno ara na wɔdi. Wɔnyɛ wɔn adwene sɛ wɔresesa ɛkwan a wɔfa soɔ rebu ɔman ne sɛdeɛ wɔsi yɛ. Sɛ wɔsesa pɛ, me nso mɛgyae ka. Na sɛ wɔnsesa yei a wɔgu so a wɔreyɛ no deɛ, yɛde wɔn bɛgyina hɔ mprɛ du. Mɛka akyerɛ wɔn sɛ wɔyɛ Akyem Sakawa Boys ma ɛno nso so wɔde ato mu a wɔkyerɛ sɛ ɛnyɛ adeɛ a wɔbɛpa akyɛw ɛnnɛ anaasɛ ɔkyena. Saa nnipa a wɔbaeɛ no, Wɔnnim obiara, ɛno nti wɔn a wɔyɛ demonstration no wɔnnii wɔn atɛm na wɔakɔpɔ wɔn akyɛw. Ɛna nnipa no nso a yɛka no nso no, wɔnim paa sɛ wɔn dwuma a wɔdie, deɛ wɔyɛ nyinaa, wɔn nneyɛɛ nyinaa sɛ sakawafoɔ, ɛno nti na wɔreka saa de akyerɛ wɔn.